nti se wo ka se ye nana no matempon e ya tempon fo a ye hu fi mu na abu agu ye mamu nyina atrase emmakọ abadem benyansapo kasamfoni so nyansapo ye so fama mbaa wo bi ase sanan badwemba ekwaso ye trase se ya na unim se ye ba na ya be ye adwuma ni emudo na esombo na edo emudo suko na ekọ akire yetewe ya yete center kramboa a sabie kroto anoma nketenkete wonu firi se wonu yonko ene aboa okore france wo munyina entakramboa saa enene ye vloggers ye bloggers ene ye won central for ene ade a obi afiri se ebia wo munyina yepe na so baye nyansapo a ye de se okore a wutu a nsem mujabum na ye nam so ne yesa aboa sansa ye fa ade a ye de kire ene ye ba betena se de na wonim se ba amamre amane ade sem afutu sem na ye wura sunsum mu ni nyamesem mu ni ade a enye obi an honma a ne yonko ene ye wa hanmo eno ti kan ho na ye betena se ye nsua de na ye mfa mu aba ne mfa bi mu ye kotodwum na ye mfa into anamo wodi abeya ade bebo me ane se wo be subscribe wo be share no like na ade wadwenchen so ede ato ase ede amamesa medase de muani so enna ho sanse NYANSAPO TV wo YouTube NYANSAPO online wo Facebook NYANSAPO online wo TikTok a de aka ba bia ni ho a ye wo ye number no 78 and the last contact and also Eric to so obi no di nkomo ne nyesa number no so NYANSAPO a mesro mayenchi no ana atwa nkomodie no so wan fansia anane wo enkono yenko na yenkoma opanyine ne ebebo nkomo yemna kwa aba na yebewura ne mu na yehuna nkasa ansa na nkomotwetwe no kra no ahyase opanyine minu abema opanyine kase yemo akwa aba benyansapo meje woso na umpom tise okase na dawroma ye ho odin se twere konkono no ene de nyame ase wo ye hwan ya oh medawase onyame nhira dodo ni na beka se obisa sa asem emu odu ye me ye hwan ya bidin King Solomon edin a enipa ni na de frame na nipa nimu King Solomon na din a agya ne maame ede to me edin ni ye Benjamin Konadu eno na agya ene enna ede to me na onyuma ena etoa edidin esa beka odin ho na medwuma din a me yusu sesi anipa ni na nim na ena ye King Solomon to panyinu busami a na asechira ni medin no King Solomon ade o ye sofo ana se o ye ohene o panyinu kese me da wase onyame nhira obiem menwuma die no mu no me ye sofo so ye ka sofo a menye sofo keke me ya sofo ni mu ni na ahemfo ehene kese na ese o de no akwa ese nsuo mu nam samo na adwene se ne ho otoro oni de nsuo an ho otoro wo nsuo mu pe nanso enya ne kese eni de nsuo no sa na wo de na sofo no mu sa na tie opanyire kese obua masem na ma me kama sa pepepepepepe na ese unim de ye kadia ye nim de ye wura sunsun mu nyankopon mu hunhum mu ne ade a wo ani sa okay ani na ahwefo yenye hu se wowani sunsun mu hunhum mu nyame mu de no de ene ne yebebo modern na yenso ye wura no mu na yabɔ nkomo ya twe kakra na ye de afiri ne mu ene nkomo ba ye bebo no emu odu emu do yenso ye bemma wate ase se ne be ya bibia be bɔkɔ ade ama wo yate yesi ye gina no gina ye ede enu na ne yenya King Solomon wa ha na di King Solomon de ye de to so na ese sabia kronto nyansa ni utim de a na ese ne na wo de no ho bo ha kakra ti enne ye be wura ne mu na wa kire ye mu na ye hu ekwan be so na sansunsanso na se esi obi gina ye a ana gina ye sie ba ede ne tim de ba obi so sunsanso aba ne papam ne boni mu a na se boni mu a de ne betumi ayo ama na firi ho no na be papa papa nso ade ne betumi ayo ama na gina ho na ede yen akọ animu ewa abrabom enti kam ho na yensa entwem pen King Solomon se ye hu ne din Benjamin Konadu na mepese ye di King Solomon na na ebeye adwuma imprempren wahin Solomon opanyini kase ya sa babiem sa pepepe obonton be wo ya aso nani ana me yakwana ekwana anka ya sa asonafo
kai wonya so na ni die kai ya say o say ya so for ye ne ho fe ba wonya so ni die ho nye fe me yakwana de hyekonkorom pa okay ane na nyame nipa fa ye wuram ade ani ginaye meda wase me hwe akonya we so echia wahwefo ene obi biala o subscribe ma fidi kase onyame onhyira no meda wase yie na asema obusa me eye aginaye obi bebusa se ade ani aginaye ya ade a odoma nkoma ba asase a ode ebepia asase so me ye bibiman mu na mefiri me befiri obibiman so o ma Ghana mu na befiri ye nti die ye nim o ma Ghana ene ya bibiman mu ha no ye ka aginaye ya ade a abusua a ye beto wo mo no nanana mo ye beto wo mo no omunim die ni omunyansapo o motena ase boye ehu se abusua no to sini ewa abrabom baabi te nanana mo tena ase ede omunim die ni omunyansapo tena ase daabi abusua no eto sini kakra nti die be ne se ye betena ase ne anwene ade na ade ne ye benwene no ye die abusua ni tiri ni na hyase ye ne ye die agina abusua no nti abusua bibimam o maga na abusua bia wo se agina ni bi woni fie bia no wo Ghana ha wo betima ka so ni abusua agina ye because nananam ye beto wo mo no ye gina abusua no nti ye beka se abusua tiri eni agina ye nti wo busa se agina ye a na agina ye ya ade a ye die abusua ni nyina ka sha ade baakum ye die ti ahye bibiase ni ye die gina abusua no eni ye friend agina ye ti ebetimi akase Ghana ye gina ye me bisa se afri se mampanyina odi kan ye osagefo Dr. Kwame Nkrumah ye beka ye o man fa ahudie mu a ye preachiri kaso nkyira ka ne ade no waka wo mo di tintimman ho na ono kura na botaye ne eye adwen no ebei pa begina ne so a o ma ye pe fa ahudie ma o ma ne nya fa ahudie ye se wakutu busum bia efe ne se kankan nyame enti ye betimi akase o man no mampanyina odi kan no busum okotu ye nie enti o man Ghana nyina ye gina ye ade eti ehye bibia se ana enu bia eno so de wo kan the same thing enti no wo pass agina ye na uhuna mane wo si apene wo bre ewa abadabom enam agina ye ade ye agina ye se de wo kan Kwame Nkrumah ebe gina ye di kankan nyame be gina ye ne kankan nyame wo hene eno obia ba ewo de ono so som president aba obia ba owo ne som ene wo de ono so ye ansa wa bedur baabi a yes we dey wodiri no na mpanfo bu baabi sesabi se owura furu kroma tonton ben a wo yira wo badwa ase ena aduane a wa meto no ma me boche aso no ye chiri enti so se de akoba ne se de wo kan obia wo se de osim ede ne de baaye enti amani hunu eni kukurahwi ase ne de eno ani egusu a ye kukurahwi ase misa nsanhweso de we biem abusua bi se ye de ye ngo ni titire bi kura timi ya se bia adehye abusua wo mu di akonwa ewo oman no mu na ebia wo mu nya babema eno nti ne ye de eti akohye bosum bi ase se omwae na ono na boa na afi ya wo mema ebi nso kura oman wo mu ngo ne yakosi gine na omawo ebia aye agudie bi ne yakọ na wo madum ye na abusua na nya sika ene ade wenu nyina bi ne ye kan se ye si gina ye no meda wase agina ye no me da ne soronko ama nipa ni na hunu ye wo suman ene ye wo boson ene agina ye nko agina ye nye suman agina ye nye boson agina ye ya ade a ye di gina abusua no eye ade a odoma nkoma nyankopon ene de ba asase so sana esanya bosom bia agina ye nye bosom agina ye nye suman eye no ma nanana mu nim de o motena se ede odoma nkoma ekeka bom ne de agina enti agina ye enye agina ye enene nipa bebra fa ne se agina ye ya bosomsom so ade biala ye di gina na afedie ye di moja beguso no ebe ye suman enti agina ye na agina ye no e de agina busua no ye di bibia mamre ebe ye ne woso no na abe ye suman enti akoba sese ne agina ye bia ye suman okay what sorry ni din de say ma solid in the life of Jordan yeah. Okay na obi beka say life of Jordan na nyame ni Paul Sadiq Solomon de nka agina ye fa ho ben
Open kese meda wasiye. On se ade ba ko se mohwe mu page ya ye frɛ ne NYANSAPO. Wommi wo sunsum na wo no sunsum asu kwanti metena kasafidie yi so. Ene kyerɛ sɛ amamre ene amane ho akwan ena mafa atom so sɛ mobɛyɛ. Enti na ade ba ko no sɛ sebi me tiwei kinsoro mo meji abodie di. Meji odoma nkoma de bia obo bia di. Enti no ade bi odoma nkoma boye mi gidi. Enti no si ye ka se aginaye na se o se aginaye de ka difo de na wo de ofa sofo aginaye ho. So aginaye ya ade a edi nipa bi nya e wa brabom. Okay. Aginaye ya ade a emanipa ekwa hohihiam. Aginaye ya ade a emanipa esa ko nanim sa tweba nachi. Enti obi pobra ayeso wo ko nanim ono so a wo ba nachi. Odisi ya na awa de tale na afrato. Wo ho ne ni atutu ato ni nsam. Wotowa wo si efie bayiye na eye no. Obi wonye bayiye na eye no. Efie aginaye edi nipa nya chen bayiye. Efie aginaye o. Ba bia wutiri hye. Enti na mebu bebe sem ban fo si aduane o meto no ma mebo chia so uchiri. Ho ne wafunu ma hye. Enti saade no edi nipa nya echa ade bia wasase so. Okay. Ekoba ne sei na etimi dinya. Meda wase yie. Nyame nhira ho. Die enti abusua gina ye edi abusua nya. Nanane mu ndie no mu nyansa no. O mo tena ase hu sɛ abusua no tosini. Ya busua ye firi mu no. Bia na sabi ya dɔɔso. Sika ni abusua nim. Te nanane ma de sɛ ɛde enko page na ye megina abusua nyina sika wo abusua nim. Ɛne yakogye agina begina abusua nim. Ɛne gina sika. Ɛne ne sika no ama nipa wo abusua nim aye abrempɔ ne yakatachie. Ɛna nanane mo no mo begina agina ye no sabi omakɔ akura. Nti nanane mo kɔ akura de a enne ye a Christopher a yaba ni because of say yenim se nyame ne yafa no. Nti abusua gina ye de ye enkwase ade ma ye. Enti no se abusua gina ye enkwase ade de a eno so na nanane mo hu se abusua ne ye tosini wo sikasem ye de begina abusua no. Enne nanane mo kɔ akura obi ampenhwe. Enti ene obi afa ne kwan. Enti no se sika no wunya ne dan ma afedi abusua na gina ye ne ono no ma abusua ne nya sika no afedi obe start tax na ade obeje na ade enti na ye bia ka se obronsam won cha ade kwa Satan on cha ade kwa ode ba akoma wa obeji nkono aka ho am na yidu enti ne so ode abusua ne mamu ebremponi akatachie yeyi a afedi abremponi akatachie be yesresrefo abremponi akatachie be yakwensafo because abusua gina ye. Because of say abusua gina no bi ampenhwe ye wafe ene amamre ayeye ma no nanane mu ni ho na ye sa amane ne nakande ya ma no na kan bebi say na che se eye amamre ne amane a ba bi omo ko ye koje ye kire wo mo e bia wo ba me abusua konfo abusua me ho na aba ye ne me so o metin ama mo fie na nyaska na me de ade we say e ma mo da bia ya mo mfansuo mpete so da bia mo mfansuo mpete so enne no omo nananom no omo koje ye no ani ho ena na emafo aba no ya tutu ya ni aguso nti saa nsuo na wose edi guso da bia ya mfanwu eno na etimi de wo hawo de aba no hawo eba nipa brabom nti so ogina ho te se obenenten gina ho kwamanane na afede abusua gina na start atwena to fom afede oni wa be kwanwinsani obi abusua gina ye watu kwan kodu broni kuro so okoduru broni kuro so no bayinfu anya no wono a wonye obi bone abusua gina ye tete na brabo abusua gina ye taxe no enti wo bobra efo nya sika na abusua gina ye na gina age enti woti akontuma kotena buche 20 years 30 years 15 years sabi asem sifie ekena kora na sabi abo sika de beba fie no oni bi enti de ade obaye ne se ade abusua ne mfo so enye abusua gina na edi ni nya no na je se gina ye ne de se uyenya ufie aye bi ana ma no papa bi koye bia emfa ho se woti maduma na watu na ade akwa abraha bebomi ana se watu kwan kwa broni krom ba bia be ko bia ye sunsun edi wachi nti untimi nkohinta no why say you na no sa pepepe bonsu bem no na ade ba ko wo abusua gina ni mu se sabi obi ye mpaibofo obi kwa asole osom obom paye ye fasting so fie abusua gina ye di ninya obi a me kwa asore ebi kura me tua me ntutu so dudu ma fore e wo se me bo ni papa kakra wo so timi ye say ye nyina ye nye 100% then so ni papa kakra de oyo ene empaibe wono kura na ye prayer tower leader a wodi ani mu here baba bo ni nsem park so de bia
ejina ye settle na betimi ebedi unya adintra edienti ebedi unya ne se sebi krama wo a ne ba ne friend say krama ba aponche wo a ye friend ba ne say ponche ba sa etisa pepepe abusua ne ho ne wafuru mafiri enti se wo pese wo de wo ho emma se wo nyame som kura timi sipia na se krama ba ewo ne friend krama ba de a abusua ne gina ye no ase no ne nana kanso ano enti de wo mu ni nane se ise wo kopa abusua no agina ye na wo forso atwon ho efra abusua gina ye na se eno ne kire se wo yi uti aye den efra abusua gina na se enye se wiase mpaye bi enu a wo mobi wiase fasting bi enu a wo nya bi obeka se menkwa de mibedi abene e wa abrabom ya aba ekum de mbedi akon wa abrabom adwo abene me de mbedi abene enye saa na ti o e abusua gina na mu adi abene wa abrabom na se me ti ase a emfa wo ne wo mpai bododo ne wo fasting abehanwe kura be wiase abenya osa ama oti aye oya enye se nyankopon na yi nani ahinta wo nemo mo no se de okan no de se kaiser no de ma kaiser no aye no pepepe enti no wo so ko na akorhwe na no obi bi sansesi ase me kura me nananom mo koye o mu gina ye kura wo no mawu me ma me kura mbeto no kura onim ho hwe enu nti mede na me so konoma mehu se sei enetie nti ma me mfa akire kura na me nkobisa ho asem me da wase opanyini eni nti na ye wo odihunu ni aye friend si a ye wo nkomhyani wo ho ye wo odihunu ni wo ho ye wo evangelist ye wo sofo wo ho ye ene ye tu afra nti da bia me kase wiase ade bu bebreba nipa hu so mfaso abusua gina ye nyem paibo abusua gina ye enye fasting ye wote ase nananom na omo betena ase etimi gina abusua no me ma nananom 10,000 years 5,000 years na ede ne neme asuko no ma because me ko breke abusua gina ye eni ti na opo di hunu ni se make Solomon eno na se wo ba na metimi na se wo freme se bia wo outside Ghana wo ba bia wo bia la wo de me number me bo me number no wa freme wo freme a ade edi kan ewom ni se ye be mo abomodena pemame edin wa pe wo nanan kanso wo nana bia wo abusua ni mu din na wunye nyani din wia ya frɛ wo nana ne saman papa nyabo na se ne na de wuye de ekosi wo bible ma ye frɛ Samuel na se hwan ne frɛ ne saman e ma wo ba ya wo ba ne kasa ye e ma wo hu ye no boss die mu no e se ne wo ye bosumu wonye sof me ye sof me difu kese pa sa opanyi kese ma me nkyerɛ wade ye kansa ma fra ade kyerɛ ya dwene so ene ye frɛ saman ade a ya meto ene ye frɛ samanfo gi hu nimdeɛ enti ye wura de Yesu Kristo ba asase so no emra obedi ne nnwuma no okọ beposo okọbọ mpaye no na ne nnwuma Yesu odi emani wie paye no wo frɛ Elia mo saman efrɛ Moses mo saman egi ase omo na atena asase so da egi wo mo nimdeɛ no wo mo pepaye kwan obefa so de ne no ma ye de atoto enti Yesu Kristo frɛ Elia ne Moses mo saman no e kire so ye bosom frɛfo enye nne ye be frɛ saman enne ye tu futuro gu nipa ani because of say nananam ya meto wo mo enti abusua gina ye yenim ho abakosem yenim ho nimdeɛ ba bi kura wo kura yenim so abusua ye kukura ne ya hwe ase emu mnante fefefe so ye bobra ye hunu so ema ba ya fefefe ye nya wade pa ye adwuma bi na ye basa ye tu kwan kodubro ni kuro so ye nko ade ye bobra na ye basa ade bone be ne ye enu ntini ye pe maame odo ba asase so din na ya pe nananom omu abusua mu ba ko pe ye nya ba ko pe ne ye frɛ ne sama omo maka na ye den ebeba ne ye busa omo abakosem efa abusua no ho na omo so akyerɛ ni akyerɛ kwan ye befa so ye be yi utie fra abusua gina na so na o ma de wo we a wo kan yi no eye se me se mabayi na nka me maba na physical me hu se wa frɛ me na na bi sama ya na se no de sunsum asa wo na akoye o pese wo hunu no 101 ye betima frɛ no 101 eno ye wo akukuduro me dia me ya Thomas o mo etisa na kaye wo betimi ya frɛ no 101 na me te wona nka me de bani kutu hwɛ bi wo pene se kura ye pese ye frɛ no ye wo spiritual room ma metimi do akọ spiritual room ho me spiritual room me wia me free ho na me ma ye wo se me ye bia ma ye me wia ma ka kyerɛ se wura dem ho wo be kɔ no akọ akoto nana kan so a wo te ne din so wo hunu no 101 da no wote dem ho sunsum difo a wa bin wo so me ye sunsum nyuma
Enya Benin wakwaji Dabi minkuta tukwe kuta banaba. Dabi misuche motia. Motia misuche motia. Mikura sunsun ekuta tumi. Enti na meka se minye difo keke minye sofo keke. Esa wo de ne wo ya Elia no mu de ni. Mikuta Elia eni Moses mutumi. Ade ba ko mu ni se emra Moses nyame soma no. Oksoma so won kwahene. Me refi kakra esa obo an. Moses nyame soma ma ni ko fili se onko. Okay. Onko kan na sem no won ji Israel fo makodi nkwaso. Emra okoye no. Nyame ka kire ni Moses se ebemma filisifo if ehunu se nyame na asoma no na ba ekuta no okoduru a na beda die mi ehu se nyame na afre no eduru die dia wonfa aba ne nto ho aba ne beda ne wowo ene ne bema yehunu se ampase Moses nyame na yeden asoma no na kasdifo de yeden na de aba akoto ma ne da ne wowo what you say eden na de aba akoto ma ne da ne wowo so emre okoduru e de aba ne to eda ne wowo no ede ne siye Lisi force so etimi fa abani bi so de to ho e ma ne dane wowo. E dane wowo no wowo ni bienu ye ewo. Moses de ne memene e de Philistine for de no. E memene ni wie Moses wie no o ma wowo ne Philistine for wowo ni gu ho. Dabi o. O wie no so wowo no to no pagya ne dane aba. Tibusa se Philistine for tumi na wowo ne memene na wai. E se akowura Moses poma no. Eno mabu awasem no. Nti ekuta Moses ni Elia mutumi. Menye difo keke. Tina meka se motia dwarf eye ade a mi tumi ekuta me so chen wo mo te de bia meka se se akom eye ntwa ho a ka abo tefre wona ya akomfo hene akom ye ntwa ho a ka abo tefre ya akomfo hene enti mi hu obi okuta motia nketenkete bi na anu ada ye obo se wo so ye benfo ena difo aba ena di obo difo mani o ma difo aduru o ma difo tumi na bia meka se wo komfo so ma difo tumi na me wama mitumi se me fama ya azan me nu mie ni enya tai ha arafo ne etiefo yeguso aya ne King Solomon na ebo hunhumu nkomo na yehu gina ye na yade a edi ni panya ewo honoma enye asem keto a amebinum kura no ma ewo abusuamu no onyinsen anu apon awo ho akoye den sanse ba bia edi omuti ko hye ne amane ne amamra omunye ni ntino enna akoko wie ni sa oye adwuma nya sika pa so ne nsem esesone efam na atofom ene ne ma bebre papa fa number ntu dwana me nto aso me number no WhatsApp number 0244 3292 and 96 0244 32 92 96 ofre number we are normal kwa nsa beka me esa ye WhatsApp number obetimi ne ma chat 0244 32 92 96 ofre number we are anadu da suma meje so eti wo se obi a onenam saa wo haw no mu ne ade bia na office ontene ho ase onhu ne ekoso abrabo mu no obetimi aba no oba nso a wo ahyo ewo ye kasafidie so ye no ye mpatro ene ye mpe akohwie ye mpe azan ene ye mpe nada wuni honum a enye se wo ho ene ade se nipa ne ba wutimi wura hunhum ebetimi afre na busuafo nanananam ene omodi nkomo no ahudie akosi bia se mpo nipa no pese ohumpo a obeboa mo no abetena se ama nipa ne hu ama eti wafre wo mawie na ne modi nkomo no ahu se ne esitie afa na obeye hu adwuma eno na ye wie a nananom no abemma wo kwan aginaye no eyesei aginaye wo yesei kwan se su ne kyekere aginaye no enti wo no mo ba wo kwan wie a na afa di abusunya no memeto mi destroy abusunya aginaye me de mekose mekosere ne mayuti afra pam na se ma ankose abusunya aginaye me ko destroy no biko abusunya bi wo ho na aginaye ye di ginaye se abusunya ni mumnante ni maba wanwu enti maye wo abusunya no munyini kye mnante wo munyini chance o mawu enti sese wo ba ye se wo bere enti abusunya ginaye na ha wo no me kwa ye na na makwa abusunya ginaye na makwa destroy no enti kayu maji se me ko destroy abusunya ginaye ni wie na wo de ho o ma kana ye dai afedu wo wu apaka na mde ye dai bi de abisi abusunya nim enti abusunya ginaye bi wo ho a ye destroy no ye kone akwa koye adkade a what say ye kosere ayuti aye de afra abusunya ginaye na se ne ye wie a sunsuma de bi ese ye ma wo no ya ye de ya ma wo na bayiye kakre kutaye no ye de ataa wachi
ama no matima to yie opanyin kase miti na osunsumdifo bi ene onkura bayi nti na wo ye bayi nya de pa na utofo de bayi de nka afa ho be opanyin me da wase wabusam kwhye pa yie bayi nya de asabi yehunu se bayinfo de wo wenam kwa de kire so ye bayinfo obi ahu ade bia ye bayinfo na se metiase abayi ni ne mugu ahodo na ye wiasefo ye tu afrese bayi ni de wo wenam eno na enye bayipa me wo bobra na me makoma mu nane se bra wo bo adwuma wo ye me pe wahwe ase wo ko ni metwi wo ba wachi me sa bayi ni hu che bayifo wenam wo bobra me pese ka me nko na adwuma ya mu ye na ni magu ase e ka no nko na abanka bagunsa e ka wo nko na ka de wo ye akonya wo ti su kan me na ese metena so me ni ni po wenam ho na usuro na obesuro no Today be am ka asem say enipa sabi ope wo se wo twe to fom ope wo nimguase ope wo nantri twitwa ka no nko obobra wo hunu so me ni hu che wo bia wo edu anyum no kwawe nam wo ye banfo ye de bebewie na ma menhwe we no me na me bae na me de masem bae na aginaye no wo ye hu adwumade ama me enti eno no wo se abusua ni nyina de anasa meme nko na wuyi miti na de afiri mu na mu eda so wa abusua no mo aka mo nye ho adwumade wo mo de eda so ebedi o mu ye wo nko ti na yeyi saa se mama fo abusua ni nyina abusua ni tiri eno beba abusua ni kura na isa abusua panyin ka ho ono ye abusua tiri anse wo tematena ase eno no yenko destroy se yakose no yekoye hwade na ba bi ye wono ti na bi be kase atise mobile phone we chip wo shemu no se me bobo mobile phone na chip na shemu no masɛ no eye phone na masɛ no chip no de ye dai shemu ni memory card ni na be yiwa de enti sunsum yen se sunsum yen kuspellet na uyi wo chip no memory card no ene di phone na phone no de ni wrade ama what phone de akondem enti se mabase mi betutu abusia bosom agina ye wo mi bebubu no da bi spirit ye bubu spirit eye na konya wote so na wa destroy no ti abusua na wo koyi wo mu tie frase onfo mu bosom mfa nkuti honom na ye ma wonde wo ho ene na me se ye wia na de wo se ye ma wo no ya ye de ama me bobra me hunu so sika to mi sema na ahye maduma wade empempenso awade abom se de nua abo akyekede me nko ade sika to mi sema na aye basa makoduru buroni kuro so me nko ade nkrata se mapemso apemso enye yie makoduru buroni kuro so amanfo bobra ye ajapade wo fie no me nko ase bisabi asase keke kora me toye no kora adane amanso am ya je afiri mi nsam me de sia na abu me de tale na awai me ye bibi enye yie abusunya gira ye chechew so ofre wo bi na so obi se aye fie beye o maame onana o wofa onua bi na eyo so beko na maame abiriwa sabi abigyan penso abigyan nkun bi na wasere na nansu obeya ye abiriwa baye mawure kura hunu bi da so hwe nani ase hwe nansu obeya ye nani ase o se abiriwa ya mehwe nani ase na hu so ebayifo so wane ka kire ho so na abusunya gina ye die ha wabrabo tete wabrabo no ewo abusunya ne edie di gina ye na nanom na hawo okay ma mimi sa weni emfansi mampanyin section na nado dan kwaku fado mprempe on do man Ghana na oye mampanyin obetimi aba se mamenko na menko ye gina ye kankan nyame a Dr. Kwame Nkoma di gina o mayi no menko na menko ye nwo adwuma ne yenyi wo man ni tim famfrase ebetimi aye adwuma sa ebetimi aye adwuma na mpanyinfo se sankofa ye nchiri se yankɔ tete atempɔn the Bible says yɛn pɛ tete atempɔn no ni yɛn fa so ɛna yɛbɛnya asundwae de ama yɛ kra tete atempɔn sɛ kankan nyame na esi agye ne tum na mpanyin ɔmampanyin ɔmo ba ɛkɔ no ɔmo bɛgye atum sɛ yɛbɛwɔ hyepo na ɔman no ebetuma tumpɔn na sɛ ɔmo ngye ntum na ɔmo pɛse yɛde yɛn ho a ɔmo nkɔ yɛ nakandeɛ ne namanneɛ ne yɛnyi ɔman Ghana tiri nyɛ de efiri kankan nyame na se na kankan nyame no so mfa ne spirit ntumi no ɛnkɔ baabi efiri tama na ɛhan maɛ no na de ne butu wiase esum enti sum ni han wana ye panyini enti na kyerɛ sum beto han betu esum ti se han betu sum a eno kyerɛ sɛ de enti han bae ne sɛ meni oti hoyi ade we kutam ne da fom a de enti han bae nyame ma han bae sɛ ade da fom a mehu sɛ ade ne da fom no na kyerɛ sɛ sum ye panyini enti ye ka sum wiase a eno ne ahonhom ene tumi a bia wo tuo mfo ni hunu ene ye ka ne sum wiase enti eno kyerɛ sɛ se ye kɔ
ne ye kwotete atempon ko fa kwan no so ne benya asubia ma ye ho a why not to say me no mo anya adwene papa na chese wo nchira bosomsom ana da binya se me se me nara me nam no me sunsun ekuta me no abosom suman motia omo no nyina no omo hyemase because sunsun ekuta me so kye nti me dia me se abode me dia abode di omo so ya abode nyame abode nti wo nchiri wo mo nchiri da bi nyame abode na emu no enye no na ode ye adwuma na me de adwuma me na me le omo so na mo le mu ti se wo cross ba me le ma ati krota mienu hia de na esi ebe crash e de abaako be se ache baako enti me na me le na omo na mo le me distract me de me le wo ka sa nyame asofo adifo ene omo maka na omo mu bidie omo mpese ye gina simpie ni apaso a na ye criticize ye sesum bi kremosom nye abosomsom nye ena ezi ye yenko ni sei ene yenko kosiada wo nka ho sa wo de wo le mu na ahwe awoko de mo obi bɔ mode no so obetisi wo le mu dia ene obe crash no sanete arifo na je se ye King Solomon ena yeguso a ye ne ebo sunsumu hunhumu enkomo na ye wremu a ye de eba nsa de meka ye no ye de nkomo na ebe wie ya no papa ye beka se Asante man so ye wie Ghana de ya hwe ho ma me mfa we mimi enso ne ntupo ora Asante man so a e betimi akasa ye nso no se de esi chichira Asante man no nananom enti ube kokro bia no aiwo ensuo anabosum bi a osum no tetetete no me oba me krom jaachi a ye wo nsuo akase mienu a na wo mo eda honom ene na bibia be bibie ena amamre ne amane empese be di so nti ya sese ne mama mituo no kra no wonom kom ba bi ba ko de nchemani ba ko de menkom de eduru anadwo ne amache a wo mo a wo mo de wo mani hu bie de yesi eyiri fa kuro ni tia ane anafo a oye kromfo na se ofiri ha na apese obi wura ma omra ne na eyiri ufiri na eba na eyiri Asante man chichire ye no yenim se eye abosom ni nsuo ni ade a enne ye no nananum binom ene nipa num binom na masofo no momumu bi ambe wura mu nti ame atototo saa ne ma no ase ujiri se eno ka ho bi nti na ama omayi esi apini ya na open kase enu bi eka ho pa me da wase me pa cha hwefo a wo hwe me number ni fra me number na fra me number ni 0244 329296 0244 329296 King Solomon number of from here me pacho asema obusa me eya asema etoma koma so pa enti na me ka say bible se yenhwehwe tete atempon na yemfa so ene ye benya asundua ama ye kra tete atempon ne de ene de ne ye nananom de ombe kyekere ye enti se ye wura firi ye tete atempon a enti na bibu be sempai fosi so wura firi kroma tonton ban a oyira wo bedwase because of say Asante man na ye wura opemso na da woroma enne ama ga na tichiru ye hu amakwasem ene amamere because of say nipa ni na ne Christopher nim say amamere ye wo amamere ene ye wo bosomsom ene ye wo suman ene ye wo nyamesom enti enu nkire say obi eye amamere a wo ye bosomfo obi ye amamere a wo ye suman frefo what is the metro no enti die hia ne say ye sanko ye nchiri ne enkofa tete atempon so ne ne ye befa so ne benya asubia ma ye kra otumfo nyankopon na da woroma ofwa so enu nkire say ya bosomsom because of sabi de bia me kase obi a obi kase na so fu ofri nyame na so ye de bia me kase da bi ye muatan ye nyiatan otemuafo ne ewrade enye de wo ka no ene be ma de memene wo mimu no me ka hye da bi tena me se meji abode di ehia se Asante man ekwo nchiri ekwofa tete atempon so na sa Asante man be sa ye kra be hwa otumfo nyankopon opemso nyankopon no ogitum enti enye de enchiri enti na mebu be se aduane a wa meto no wo ma meja so no eye wachi wade because of say na make say esum ni han esum ye panyini ena han beto twato enti na kire say esum ye panyini dia esum emuna na sum kata wiase no na mu nsem eye bebre enti beji akasa ye ma ye ho kwa ma akwasi buroni bedada English Portuguese abrofo a wono mo de Bible be pie ha first ye satem ne yenso ye we kwan ye fa so a ye som ye nyankopon ne ade a wo mo de Bible be pie ha ma mo de dada ye ne yi enu na yekura mu anu nti yamamre yamane ana emekuro di mu ye bragro ye gunsa ye yi apaye ye yi musuo na nanom utwahia komfo ogro ne ade a ne ye gya ne nyina no ye mfomso ana
Mfonso de sabi yɛmfonso kɛse a yɛyɛ na asefo asase so no na de ba ko a wo mu na ne sɛ Bible no ka osi wiase no ɛyɛ de betwam nti ɛyɛ mmerɛ ɛne nna ɛna bibia asesa ɛna ne Bible aba ɛna ne kura meso yɛ mete yɛ frɛ me sɔfo ɛyɛ abakwasɛm a ka yɛ abakwasɛm kɛse na yɛ nipa ɛna yɛama na yɛ bɔne de bia meka sɛ adeɛ bia ne wɔ yɛ bɔne o yɛ nipa no ɛna ama ade koro na yɛ dɛ ayɛ bɔne nti sabi sɛ yɛ papa enipa na ama na yɛ papa ɛyɛ bɔne so a enipa na ama na yɛ bɔne nti sana abra ba Bible de woji Bible de on beji nyame na sɛ no ne kuta yɛ de yɛ adwuma ne Bible ne fa baabi o kasa abosomsom yɛ nkwase asɛm a won so se wo de wo mfa abosomsom ne ade ɛno nso Bible se abosomsom ɛyɛ nkwase asɛm abosomsom na ɛyɛ nkwase asɛm no sabi na wo kan yi Bible ne baayɛ ɛbɛto yɛ abosom no Bible ne bosom he na wane eba wiase kane bosom a sa Bible de na anu ya ne yɛtoro sɛ wo kase yɛ nana no matempɔn yɛ atempɔnfo a yehu abononsan a yesi baabi atwu na anu adai ɛyɛ fie mu no amubu nti sɛ wo kase yɛ nana no matempɔn ɛyɛ atempɔnfo a yehu fi mu na abu agu nana no atempɔn yɛ atempɔnfo de a yehu fi mu na abu agu sɛ de duamo no esiwo na dua wi esiwo nanso ade ɛbɛkye no na duamo no bu na wi esiwo no saa ɛna King Solomon ɔka no ɛwɔ hanom na yɛnhwɛ so na yɛnyina we so na yɛmfansi na yɛmfa mu afutuo ɛne emu abasɛm ebetimi aboa na anamontu a wɔsɛ yɛtimi tuo na ma yɛabrabɔ ɛkɔ nkan yɛ no ɛwɔ se yɛtuo ebinom hyɛ dem timi su the whole day sanse ohun ne wɔnyɛ yɛ wɔ abrabɔ yi mu nanso ɛnema nkɔ yie ne nua obi na bɔ no ne wɔsɛ efiri ne efire bibia ne wɔnom a esi ɛkwa ɛwɔ ayɛ nyansapɔ kasamfonyini so yɛsane ne badwen bade amamo subscribe share na like na fa adwen kyerɛ fa to asɛm a midin ɛne abusuapani owusu aduomi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra kanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya